yen na me nhyira mo se mre bia mo say mo mre no madaje na mo de follow Cedar awa Yankopon nhyira mo na ya mo kese mo amo hwe yen mo amo tie yen obi man so obi kro so Facebook ni YouTube Yankopon nhyira mo amen ene me ma wo adwosronko Yankopon onhyira na ene nwumre yi e Cedar awa na ye de brewo efre edadwoada ekosi eda efiada enwumre non kron kosi ndondu bia ena minimi team ye de dwumadie ebrew na ye ba ye no Nyankopon asem ye wia na ene wa bompae na de yakoma so ade a hye nsa na ne sayo no Onyankopon nam ne dom so ema nyame ma edi adanse na danse no gu ahodo pi enu nti ye ba fidie so ye se frɛ wonua na onua so mfrɛ onua na mo share link no na obibia so so hwɛ bi na obi join Cedar awa na ye ba ye ka kyerɛ wo se enye TV program kekew na ye program anyame tu me ne nyame ahode e chiri ze baby bia ye nwrade Yesu Kristo e kan kwagye sem bia ogie ne fahodi ne adanse esiye enti se ye kan tresem no wo Psalm 37 verse 5 wo se ye fa ya kwani nyina hye awrade nsem ne fa ya ho to awrade so na ono ena obeye eno na nipa bebre di won akwan no hye awrade nsa e wo Sompa Cedar awa no so a onyame ma omo edi adanse enti sa brede ma yenko na wana o follow dwumadie no yenti adanse a Onyankopon di ama wan odi na won so obedi adanse yenko fa adanse Cedar asafo de awrade eye Cedar Nyankopon ayeni Papa de awrade ayeni abrantie ya wojere hai eye maami ba otoso mienu ni ka akire obobo owon kranma mu na abrofo afri abrochire ba Ghana se wo ba be fa players bi akọ abrochire na ye players maako enan abrantie yi ka ho ebra wo mo ba aye no o mo bobo no obi atia abrantie yi na so ehọ na ne nan ahyase e pro Mami di America ebehu papa mami si council say o ka kire se eyetuo na ya to abrantie ne nan me gidi so de betu screen so na wo ho bebre se etu aboba ya to ana ewo ho no na papa ebra mami ne behu a wo man na kwankire no etu aboba o se ye die yo ene ekwa abrantie no na gina ha no Ebra basa no abrafo mamenka aje kakra nkyerɛ na yɛnti asese ye wo fipi awrade de dom nipa aye friends talent and oba sase so obi ane de ode baaye abrantie awrade che no ball na academy ne be fa no ko ese ne ball bo nti omo ko hwɛ no kwa amode na kopie nkraman mu encha ye kra mbete se academic nya ko hia ya na abrofo bi aba samwaja mu nyina kopie abrantie ne fa good ye friends of our golden diaben boot no Ghana the whole Ghana mokoshia eduru sa abrofo ba be fa nipa 4 no ye de omo akobobo wo Europe no obedi ne nan kakra kan ne nan kaka ne nan ni nyina na pro sanfa ne nan no to so na obi anhwe de hia se open awrade na wotra awrade nyuna ase na awrade bo ho ban no ne nan ni nyina te se de ya tutuo anase ye de ne nan ni nyina wura jam anso nshranka awrade se omo kan se je se ye ne nan ni surgery eno mamme de mreka me ka chese we de ye obron sam anwuma te awrade de ne sabe kan ne nan obesan hye mpobo abobo abrante na chef a chef foot kena hono Onsam bono chese nyame ntimi nya bi ma wo sa awrade ye bi ma obi na obo wonsam a adanse no wa around ho a ebi betima atowo so efuri ho no eto aso ko ne baba so me baba yi so school nursing training we kwalebu oda sore ya de nan ahono na efuri ahono enu otwa de sende me
na ya woda sa de be chekla ya woda de be chifieda o de ba me ba so me ho so Shade oban nursing student nurse bibi anye no oda sore na chese maame no so maye tupe o oba ne pema into Bible so training amane toso ye hia say Jesus said ma mo nya mpa boda Jesus said ko mo mpa na ma so wiem ti Michelle said 2024 nye si dan kwa na ye bompa enye si dan kwa na baby bi owu bia ye sore awrade ahokeka kwan so bia no fa ho hyem na awrade abo ho mpa ti we nya awrade nsa na atwuma bon sa na bi ko bi baso ti se wasai ko bi baso yeso wewu anso afi we awrade be hwe wo so amen awrade ho ama ho ma asem amen me pa chaw enti Friday me buy na me de kire so for maame o so se anya adwuma na me call papa ohu ya na o se dabi kwa father bla me ana meye ankopo ni me die America ko fie kwa father club papa hu me mobo hu me se ni me sitie me hu mobro ono a ya na ni nyina eye tun ti se de obi atu na duro no ono a ya kwankyere maame wo ye ya yesi enkoye kidney test test no ahudu bebre okay kra de ka ye kumi na be papa sa ye nkoye ye koye afa de bibia be hye ne bo ha mokoye ne bo na yesi ne nsono na aboba begu ne bo ene yesan koye ebie ma yesi kidney stones bi wo ho ensuo tai ho yesan koye ebie ma afa yesi typhoid papa ma ya kwanche na omo no keka se we no wo no papa ma ya kwanche na afa de ye hu se akoye ulcer ene typhoid ewrade adaluma wo hu me mobo ena watimi age me meya mame nani nyina akọ se de na esie ena okọ oninie maame nurse oninie anya me adaluma waye nugu ase yale wo su ni nyina afiri me so papa me da wase nyankopon hira mama eyawrade na aye eyawrade na aye wo a ohaw bi okon yade se ye oba eye wankasa ukron wo yire me gina dance so say o free dem ha akọ anasa o hwe yen anasa o tie yen no erade ma na yare sano bi ntawo so amen o Yesu dem amen Bishop Abrante Yesu odi nyame na aseka ni nyina ne say okọ university na wawie for 2 years papa also okoye chemical engineering nti eyese oni company ye adwuma nanka ni engineer na okoye no ebam enso 2 years no onya adwuma anye nti Bible so me ensani ene ohu company bi wo online ono omudi nkoma na o apply e wa brochire se enka company ni mpo obenya mu kwan afi wade pem so afi wonte o monka biem Bible so me ensani wonte o monka nti ne brother nso abadam ha wanya na dance ye ne brother enam papa nsa so one me yiri nyina atukwan akopie UK pa camera yi ento no so abrantie yi a obaye no enye so fa dance ne keke ye 3 weeks ni ena ye aso na abrantie we bae enti mo amoba bi na ma ekire mo se ye bo dance ne bi wo TV so a enam sa asofo no bebre aya azan enti no obu okra wonyi ni ena me peke brother yi se on sorry nyina ho no bi anhwe no na ne bra ena odi adanse ye video from UK say or the eba no peba or ware for 3 years no onya ba oba anya me fa me so ma onya ba ye to so mienu na oton ne car na ye nto na akoka fitem nya me fa me so e ma car no ye toy ye to so miensa na busuam ye ntu kwan yanko from fa me so ma one ne yire ene ne manya na akopia borochire enti ne nuani tena be ya obi a wo ba ha mo ya hoho no wo se nyame ye adwuma wo fia enti omra na mo hwe eno no duru ha no owro ne mboboa na hemfo na wodema ena me se ne odi suru ese abawrade ni mu wro ne mboboa de ni die ma awrade ni enti no meten wo masum se awrade se ono nso so anya visa obekwa koka ne bera Consema Jesus hemfo na wa ha eye 3 weeks ni ne pepepe abrantia na otie na dance no kofo mpaba no bra usane osisuru nyankopon afa dance amen abrantia na otie na dance no kofo mpaba no bra usane osisuru nyankopon afa dance amen
And then I was our father here. Amen. Oh, so person then the tip of our crab. That's all young no cron. Our father here. The tin me musa our father here. Amen. Oh, for camera and tono so. Na dance here now our father. Also, so no send you who but our brutal who dear dance here. Also, you be who are dance here. Ewa, ain't too free how koi. Shall say to talk aburuchire nuyama jacket a wo be share dia full play. Shall say koto gu ho. Ba sha wonko. Abrantia na odi adanse na wo hwa ye ntia wo ba ye no. Ne nua pa ni. Your friend say Nicholas. Aw. Wo nsam bi mawrate. Wana ka kire say Nyankopon agyae na wanwa adwuma ye. Aw. Wana ka kire say nkom hye atwam. We ne nkom hye no. Yes. The enya mae na ye ka kire say beba. Na de yakwaso no de your friend say nesuade hu. Wo a de pasa enye ye biom. Me ka kire wo say ofri hakoya. Asofo to adanse na so. Bishop, abrante free hakoya. Efe de company onto omon kanade chen ye no. Omo atwera brand say oma fa no omo ne nya contract. Hey, kikiri send me way 2 weeks. Omo ascend no aye ni bibia say a ogina we wakwa je ne visa aba encha kra over Ghana said you were due for na nu masamtia pepe abrante de radiasi tiawa erade na aye me de radiasi me de bishop nso ase na de me wan say sofo me buy me kan kwe akwanche bishop edema me da wota akwanche ne kakra cause bishop ekachem se me nkoto anchina boba keke na me fangu nso munyare me ko fi me dwai 2 days pe me anyare biu cause na me da wote se me de adwuma na e ba ye se bishop mo na me nya adwuma me ba ya bishop say unya konto obetu na me simpa chwan bishop just 2 days and na me nya me contract I make a say me nya me visa me the bishop ase me the uncle point to ase. Hallelujah. So mo ma dwene a mo de ba ha no obeduru anaka odifa kan kire say kwadum kokolebu komayanka kotototo nyama bibra enya sa na nyame ye na adwuma obo okoba me ne ma me so onko Bishop awurade Nyankopon hira adafo ha nyina yentie maame adanse ye maame se bibi nti ne kro enka ne ho wa ha nanso ogina ma di adanse pepepe maame se oni ne kro aware emfinhia aduanan ene akire ne ba a wodi kan enya 40 years na chese ochehwe a oma ware about 41 years nanso na ba ma ne enya ne ho ade o se okai 18 years ago and a beman yes or quack one bishop a bra beman then anoka ya mammy say of roka so cockroom and okonya accident when a name a yen operation near there a power say a cray hospital na and G and a radi yankopon will be children ha or bahan mamma quanchre and a cray etimi woo ye and let mamma on nantia or that's your crat as a form bonsama Jesus. Enti oba ha nyina wode na ware sembe to wani ka say awurade Nyankopon ebe na mo so aboa no ampa papa o se da bia be ma ne bobo so se okoe ne ho ade bia no na asem asi wo se da no so omutime kosa ebetime koye se obi akora mfiri awade na se na o so onyame ncha ade eye last year na be ma ne born na man yes afeni be kwa wiye no obe ne ho ade efe wasa koba ya no aka chense ye ntwen kakra nye next year Mammy see one or 2 mirika ya wada. Oba no se papa na sa hyem boso okoye me ho ade o sa asem se ntu hyeda. Bishop also hwe na nim di na aka chen se kọ na date na wa show se next year eye 7 for na empa ho. Onyame ya adoma obeye ho ade. Hallelujah. Mammy say okọ no anim se we so san kwaya na adoma na sem. Nanso we de Bishop oka ya na se na osoro achi atoma. Was a nanu ya onyame adon on the 7th yakoye ne ho ade ama nanso wasakawa was Nyankopon ni manyam Bishop awurade hira was abusuan papa akoye adekese oma wo 9 over 40 years afeni aye ne ho ade nti papa oso ono ankasa pese odanyame ase anene awurade ase wo de awurade aye
Mede nyame ase. Adekasi nyame na papa so ayama me. Mabra ankasa papa so abre. Papa dweme kan se Nyankopon won hyiraw. Sabia da yede asamba wanimu a won pupu tina wo boa yen. Enya wo a enkasa me nka me kan adwama mmofo no ho. Abo adwama mfi aduana anie. Afe na nyame na moso. Ayi afiri mu so na mesoma ye ware ni a. O ma wo nsem Awurade Nyankopon. Mami na da forma. O monemu na Awurade den ni monyam. Monemu. Oh, but when some Awurade. Yes. Bishop, ya mami a ogina hai. Oso okan we dia so Nyankopon ni monyam. Na nipa nyina hu se ye wonyame a ote ase. Na Onyankopon sai alewa nyina. Osi onka bi nhwemu oyare na okọ hospital. Ya kwa na test ya. Doctor say wanya yade a friend diabetes. Ampa oda ni video hye no odwonso ntentem. Ontimi na anadwo che se onhu de eto no. Nti doctor che so wanya diabetes no no kwasem. Oba ha no na obobo bishop amane. Bishop kire na kwankire se wonye. Bishop wasi nuru a yade ma na doctor kire se wanya diabetes ene kura no. Eno so ne yade to afidie no so. Sani obahu ni se maami enya bosire mu ka. Enuro we nyina odasani ben mo gudi ni padua mu. Papa oso wode ba afi onu maduro no eba yade share no so ansa ma review okwa yade ne sa na te. En wose da bi ene akwankira mabaji meto so na maye. Papa onyame adom ne tumi nti maami ya akwankira ne wie ye. Okwa hospital doctor no esa kwaye ne test a obusa se eduro no wanum ni nyina nanso na maame ni nim sa eya kwankire na waye wabra waja eduro no nom enne awurade nam so asane yade ama na ne ho atona diabetes ne eni ho biem o se maame we de gidie na bae that's right de gidie na bae se eduro no ko num asana ne ho nam se ye no sa na gidi se me mana kwankire beko maame we problem ode ba fie ha na ye cancer na ode ba fie ha cancer kumo maame ekum ne nua ono so cancer no so aye no ama ono ogina okra ne mpokua nyina o matwitwa eno nofu eno na de bepie dem a me ma na kwankire cancer no afiri ne mojem Jesus na bon nsam ye ma eno sese Nyankopon ye adwuma wo Cedar ha etimi yi cancer free me so a cancer kunkum me mabusuafo no me ba ha nti me nkum afiri me mojem mo dia diabetes na aba no papa me gi wudi so ma me akwankira bon sam kese ma Jesus Cedar wata nyame ahira so na me ma no that's right oko check e afiri ne mojem eni ne mojem obi eko ma me da Awurade ase already me da wase papa also me wase Awurade na aye fa ne bonyam nyina ma Awurade ma me wei ena ne ba 8 years ba akopɛ ka ebon ekum no oni ba bia bio omote yanka wo radio mama anya radio me pa twan omote yanka wo radio so ena omo maame wei ede ne baba yi ba ase wate adanse a amafo difa awo ho enti ono so ne baba ne ba ye ba akopɛ 8 years ka bon ekunu enti oba sani amafo so di adanse wo radio so no na omo ani ache no ono so sesei omo osu ni awerehuo mu omo ba na ye Nyankopon na ye som no e wo Cedar ha no ye Cedar Nyankopon no Abraham Nyankopon no Isaac Nyankopon no Jacob Nyankopon no ono so no onche ne bi dan mesra mu nyina ho mpa bo se yenye odima mpaye e ma sesei na Awurade be che ne ba ne bi ene ne ba no na kuta me no also adenti no obedie ba akopɛ ono so firi ne nsa wapɛ bibia onya die na nipa efiri Kristosom de ne kra koma bronsam eyo haw enti dio ye born adanse no maame we ne ne ba weteye enu nti omanko bosom ho omanko nsi ho a omodwane beto a Awurade Nyankopon no ene se nipa no waji omonko anase wanyi omonko akora no nekuta me nsem yo hwe akora no ho fe de wo hyehye se ne baba akopɛ obegye fe ne nsem
mani nye bibium obeba na so no na sa nipa kro no Awurade ama n'anim aye den egu ase Awurade oye ma Job no waya ma bushia na so onye ma ho kotrase Cedar oh Christ adofonom fan se me sha se me ba Cedar ha na me ba we o she me chi be 5 months na me sha se me ba Cedar ha na nyema bebre na ekoso ma brabo mu ana ha adwen ani nyina odifo bishop na okoso a shemin crying say minya gidie say Nyankopon beyi mafiri ni nyina mu ebi o ha na den na me kunu ya adwuma wo bank na oye panyini me kunu anya bonni bia kwan ya fa so yi na di e wa adwuma mu ekwaye court nsensem me de beto papa anim e sha se kwa me kunu yare na okwa adwuma na hweye no na me ba watch night na mpam choye wa ha no yen hwe se yenni hu agro me ba en papa frame na me ba me ta atena ni say na papa frame it was a Tuesday night papa frame no ka chem what yeji won asum me kunu su free yeji ana me say ai me kunu free ho and o say o ma me fie da papa so ma me fie da o hu sa abronsan say sa abronsan na o hu bi so wo yeji na me say no kre baby am tell ya abronsan me kunu asi bi sa so oni krom and o say wa ye hye owuo e de ma me kunu sabi oni somo no le koya me ko bo na mane o say oni obi ani asem na me bo papa ma ne papa say bua no na nakoma e den masa me dem pa mo chomu nya abute na muntie na no antira ma full plane free America abedru ha enti papa bua ye mpa da ko o kwa adwuma na me hu de ka me na adwuma ko no ba bi o ye adwuma no utwa mu ha okura ne ka me tumi kura me ka na bibi kasa kire me se me njai me de na me mfro ne ka ni bi ti ni no ba bua kwa ba ya de ye kwa me say ase ni ti ya ne ya na ye rush call meku afi ya no ni ambulance de ni ko wie konfa no che emergency me kunu awu free ho no e ho ya na me fa phone na me frɛ sɔfo yi ma e na o so baba papa amane o mo ka ne mpa bo ye de anga akra na papa ne sa ba nkwam oba nkwam a nya botre e wo ho we na wa wo hwa me a wo tie me se ye hye program a eya bebo bio mrebia ya meka kire so opesika enya asore dem na epesika opesika wo ye adwuma na nyame ahira adwuma no so ye bebo mpa se Nyankopon ebebo ho ban Nyankopon beyi wo afiri ohaw ne amane mu se ya na atoto nipa ne bia ne kunu ewu premature delay ne yere ewu premature delay ne baby afre ne sam ne ye watch night na maame a service oye adwuma aban adwuma aso Tuesdays watch night no wakwa adwuma pon asan aba watch night ade chi Wednesday a osan kwa adwuma watch night na se na Awurade a o se ye friend de hia dem a obegye yen so obeskan asam kese ne nuama hinta no Awurade bie meni hu se okunu afrim na de enti a ne kunu ba befrim ye we ne de be ma omo agye di ne se meti yeji o se ho no mo firi me kire efi omasi wo yeji me nko ho da ebesi na menim yeji me kire se ne ho se ma no se sa pepepe ena me sa kire de wo kuma so se sa pepe na me so nko bo kuna mane enti wa wo hwame a osom bi a wo mu a ya kire wo se osofo abet eya menya asore asem tegya wa asore ne ba na asore menya doctrine sem de me ye nyina ne se ne be ya obonefo no hyehyeye no obe twa faso na botan ti anyame de wo ba asase so wei ebebem enya maame wei aka ne kunu afirim be kire ne de onye oye ma ne kunu na o drive can oko off e wo car nanim enti na ka ye highway a na nyame kasa kire ne ma enti mu atoda o yire se na de obejoin wo vehicle o se o de bi kofa wo de no mo fanto mo fo kenye se sa da no kofro ne kunu car na oko off nipa oteka animo onyare omude no gugu kofa je se o se de enye ye bi wawu enye ye bi paibon no san ba back o ma won se Awurade Nyankopon ne nsem no nuama na maame tembi atoda okọ adwuma opon ana watuka ananse wa fatroto no abebon pai
yɛhwɛ ka obi a ko ware ni kura ono ne som no ono nkokwese da sɔre enti ne som no saa mpai bɔne nneɛma nyame yidi no ko munyi ni anso still ɔsi ɔba mame to awa dance na so papa mpacho me da ase enti ekoba ne sɛ papa kyerɛ de yenye doctors ndi no munim sɛ asɛn ɛna ɔmo so am sɛ yenkɔpɛ sɛ de yɛ sɛ ɔmo yɛ no ɔmo hyɛ da to twene to hwe so nti wokɔ bɛba no na asɛn nti me ba ɔmo sɛ ba me wosum nyame a wosum no sum yie na papa no wakasa nti ano no ebe sine koi me frɛ papa na papa say hallelujah sɛ me ka kye o sɛ bɛyɛ edidi mo afa adwuma na konam kwan so kwan na yare kye no afa de ade yeyi no memene da asɛm si kwada eyi memene da juwa da ne de letter brand si yeyi wadi onye eboni bia ti me oba papa ama ne no sɛ me sɛ sapo maka kye o sɛ nyankopɔn di wachi ebɛyɛ me si yo tada na eden tabio nkwaransia na yayi mi kunadi teacher ni na den aso de bia na me wagidie to da metimi sɔre ahomache ne maba me ba ano papa mo ba 6 na me wo school ti to da bia mo sa da na wa na minim free ha na me ba me de sabi o ha me pun school a me hwa na me nya hwe a na me yi afa ho no maba saa kakra enti okonya adwuma foforo na me boa na papa so ma ne konya adwuma foforo okonya ya no ba bi kwa na o ya adwuma no na o ma san di akire asan the letters ko say court nsensam ne ba ye no ye di ye boa ye bem e ma omo gis kakase de mai na nkofo ne fifa afa kwan bi so ma nyama ne ma skale san ba ye basa okonya adwuma foforo na o ma san the letter asan di akire amoman amfrɛ no obi a wakɔ interview awie obi ahu sɛ wayɛ ade ye bɛfrɛ nti bɛbɔ papa amane no na papa ka kyerɛ me sɛ sapon me sha me usa akwantuo na bɛboa mo me so me akwantu me kuru passport kwa na oni bi me kura saa time ko me nyɛ ma adwo sɛ me nim ba bi akwantu be free aba but papa me ka sɛ me ne nante ye me ne ti papa ho no sɛ papa amfa ho no ba bi akɔ asɔre ɛne na de bia na me ni gye ho no wosum bia wo mu bia papa de ani die be ma wo papa gye utum enti de bia me sra awurade mpa ye ma no ne na busua enti me wo mu ana da ko bi me te se ye se akwantuo bi hu ne ma bi na mbebo papa amane na o se an ye ne beboa ne tintini tietie mu nyina within 1 year me ne me kunu ne me mansia ye nyina US enti me mami enu a me di kan no omo me koe no na me mami kunu me mami enu ba he say me no ka say 4 aka nyina so eko na kese me hu dia me nka Cedar me de me ho be don ya say you say mu bi ho no ma ya say na abusua sorry na abusua som ne ade ade tito da bia na wo twu ho na ya say abusua no hu ni say ba makoma de me ni ba bia wo anu ti me ka che papa say me nyina abo abrochire na me ni adanse me pesa me true plane na me ba obi akwa na onkai me obi akwa na onkai ba me so de ma ba ha che enti obi a wo ba ha che bia ni me pesa obi a hu say ya me nie tina me so de nyame aya ama me no me ba ya ma Cedar na me de bra nyankopon ene papa ene asofo nyina mama nyankopon hyiraw kese wodo a wodi do papa ama ne kwan ma ne enadu asofo bi wo kra so munya ware a nyame nim kwase papa ware no na me edwune pa se papa betimi akoso aye but we oba papa nyankopon on hyiraw no nkwaso andomo mo yefunu mu ade ntuaso ni di so nyina nyankopon ma munya hyira mbe nka menye obi a me de mbe de me so bi dem me pa sia ye nyina US oh no drive to America no or drive to States onso so de awurade akan fa wo ho de awurade akan fa wo ma ho emfa ho de wo na mu nyankopon na wayama me se sapon ene na busua no awurade be ye wo de ama na kyenso me gina danse so se ade biara nyame akan fa ho de wabɔ ho pa ya kyen awurade be ye ama o ma won sema awurade abusua wa ha sɛ
ɔka de onyankopɔn ayɛ na ɔmo de hyɛ ɔmo maame ɔbɔnsam de ne nsa ka na maame bɔ ɔdam na nei waba nkwam na ɔka ate asefoɔ na ni n'adwene na ayɛ yi a ɔka ne esi yɛ ɛne kwan ɛfa so a ɛdam bɔ no efiri no so ɔba nyameshira asafo nyabotre na oloma mmerɛ mu kakra. God bless you bishop. Asafo ma moti nyame nwuna se ene wie yi ne wo a wo hwɛ me a wo tie me twerɛsɛm ne sɛ ɔtene ni mmom na namane dɔso anso Awurade ɛbɛgye no afiri ne nyinaa mu enti ebi a wo hwɛ me wo tie me na ɔhaw bi aba wo so a gidi sɛ ɔhaw no ɛntra wo so ɛbɛfiri wo so na sɛ ɔhaw no bɛtumi afiri wo so a ɛyɛ wo gidi a wo bɛnyante abusua yi a ɔmo gyina deɛ de kan ɛyɛ papa a wafra ne ntoman ɔne ne yere ɔmo nana ɛyɛ ne babaa a ɔwɔ akwantuom ne ba boy ɔwɔ senior high school ɛwɔ kuro a yɛfrɛ ne sɛ nkareɛ ɔmo nkan bi nhyɛ mu deɛ ɔmo hu ya ne sɛ ɛdam ateɛ se ne so wɔ school hɔ ɛdam ateɛ se abɔfra no so ɛna yɛn nuabaa part a ogyina ha yi ɔkyerɛ ɔmo sɛ ɔmo mfa abranteɛ no mmra mo a ɔmode no baa yɛ awerɛ hɔ sɛm no sɛ dam no san tegu no so a n'adwene yɛ sɛ ɛsɛe no afei na ne nan nso so na akwankwa no ntumi nante ɔmode no baa yɛ deɛ Awurade faa me so sɛ menyɛ nyina no sɛ me ankasa memfa nipa a ɔmo ntumi nante a n'adwene mo san ha no menna no so na hemfo ne wɔ dɛm a ɛda no so wɔ fam hɔ wieɛ nsɛ Nyankopɔn sɛ wasa ne yare a ɔnsɔre ɔmo nsɛm ma Jesus ɛno ano no na dam no atokɔ ne nan yɛ akwankwa na ne nyinaa ɛkɔ na ɔno na ɔnante ne papa no baa ha bɛdi adanseɛ ne papa no nyinaa yɛ nkramofo a ɔmo nso so agye kramosom no mo tintiman a ɔmo so nim sɛnea sunsom no nneɛma sɛteɛ ɔpapa ne nkramofo no bɛgyina ka sɛ ya na ɔmo hu ne TV so a na ɔmo nim sɛ asɔfoɔ no boa na wei paa na ɔmo ahu sɛ Nyankopɔn saa nyame ogusu a yɛ atwuma Nyankopɔn gye ɔmo nana no wieɛ na anso hɔ a ne babɔ yi a ɔno nso gyina hɔ yi a fɛfɛɛfɛ ogyina a wabɔ ne Britain top yi a ogyina hɔ yi na ɔno so na ɛdam ateɛ se no so ɛna ɔmo sɛ no enti wo a wohwɛ me a sɛ na me ha wo dɔɔso mepɛ sɛ mekyerɛ wo sɛ obi deɛ kyɛn wo deɛ no aso Awurade ayɛ dɛn agye no ɔno nso video no wɔ hɔ abranteɛ yi so ɔmo de ne ba ha ɛyɛ this year na sɛ last year this year ya pa ɛde na dance aba ɔno na ogyina hɔ yi ɔnka bi hyɛ mu ɔmo maame ne ɔmo papa ɔmo so edi ama ɔmo no ɔmo maame so kɔ afuo mu a na bibi akɔda no ho adi akyerɛ no wɔ wirim hɔ na ɔno so dama teɛ si no so bibi wɔ fie hɔ obi sɛ ne deɛ yɛ bibi wɔ abusua no mu ɛno nti na yɛhyia sɛ mama woanyere ho daddy woanyere ho wo a wohwɛ me a wotie me a wohwɛ me woanyere ho a bere a wobere nyina dako nipa paako pɛ bɛsɛɛ no asɔfoɔ afei deɛ fa adanseɛ no ma bishop ɛne deɛ kwan so ɔba part bishop Nyankopɔn nhyira wo Cedar Nyankopɔn afa papa so ayɛ bebree ama me ne me fie na yɛka yɛntimi ɛnka me maame yare hyɛ aseɛ sɛn wɔyɛ kui a ɔdɔdɔn kakra ɔkɔ afuom deɛ te ya ne sɛ obi ka sɛ obi kum yɛ ɛno ano no enti mo hwɛ ama yɛ kumi obeduru fie a maame na to mum afei ne kasa yɛ bɛgya ɛne wɔ se ɔmbɛsɛn na depa ne yɛ bi Cedar ɔmo western north ɛna de ba baabi ani hospital ɛna me papa ɛfrɛ me na ɔbɔ amane ɔfrɛ me na yɛ yawada na yɛ ukuyada wɔda hɔ 2 days ɛna ade kye yawada na me kɔbra me hu maame no na me se daabi we de ensi biem asema maame bɛka ne sɛ bibi si yɛ me maame sɛ abena wo Cedar number wo bishop number fa me kɔ bishop hɔ na me ho beto me amen
Amen. Obi anu ntimi nkasa straight no. The banu koduru ho na watimi akasa direct ne say yemfa ne mra. Ense ye na me ne doctors ne kasa ya se me wo kuma ase. Na me cement na ha. Ense omonya nkrata na me fa ne mra kuma ase meto ase ye hwe na ya resa no. Ene ye book letter to so. Ene ye bedru ya wa de bedru ene papa awie counseling. Iti ne fiada. Ene ye ba so. Ne ye ba so so bibi sense ye. Obi ama ene ka kire me se me frɛ bishop na me ka kire ne se wo yare. Na me fa ne mra ha no. Afa ye frifie ba ma me se omma. Ma me se omma sorry. Ye fa ka ye fu na ye ba ma me se omma ka no tukoi. Ena e hye beduru ha. Ye beduru na sorry kwaso. Afa ma me ne wo ti afa ha akọ. E hwa ne ma me na bubu. E ma me asensene da ho. Ensi wo mo ka de ye wura mu no. Ye so ni mu bo na bonso. E de ne kwaso achiro na mattress bi da ho. Ena maami da so wasore kakra na watena ase wontime ntena ase entini ye kofi asori wie me ye kofi ya wada ene ye bohu bishop papa dia kwankire egu fom ene wase ade wei ni e besi maami na ho beto no amen ampa odifo dia kwankire se egu fom se mo nkwa na mo nkwoye ye kodu ye BBC e ma me na amakwan ame ya anye ye bo papa ma ne papa se ade achi amonye yes honhom ne ye adwuma se on pese ne ho beto no tena bibi ta chire na mo de amonye afa ye to akwanche no so ye ya akwanche no ene ma no de eda no ho di pa na honhom no eda no ho ma me ne ye ne basa yes na meti ase Cedar nyame obekasa. Yes, I papa de kwankyerɛ sɛ gu fam. Yes, I kɔtoa so. Ye de akina, ye kɔdi 2 weeks. Ni nyina papa, ye bɔ na maneɛ. Wɔsɛ mo de ɔmo nso na mo nya kwankyerɛ no. Ye de kwankyerɛ no gu so a ye no. Afɛ ni ye run shifts ɛwɔ efie hɔ. Maame no appointment na dem. Wɔsɛ bibi nwura no. Bibi ba bɛkye no. Yes, Cedar nyame. Wo bɛkasa. Obi anka ame. Bon sama rade nyankopon. Wa wo hwɛ me a, wo tie me a, ɔhaw bi ba na wo yɛ den, wo di agoro no. Enne me ka kyerɛ wo sɛ, sei ɛna ya maame nom ne ya papa nom bi ɛyɛ din a ɔma sɛ ɔmo ade pa no. Anadwo ɛna ade a me sɛ ɔmo nyɛ no. Ɛnyɛ ade a sombo, ɛnyɛ ade bi ehu. Maame ho ne ho ade na tade na msa na dwo no akere mo time mo nhye no eduru time na mo kwa kwhye ade na ho mo na aye den so mpre mo nhye no obo mo oni omo otimi ni omo strage omo ntimi nhye ade wa fata ade ne de asie bibi wo wi ase o enti obi ka kire wo se bibi ni ho a na nipa no opese wo se wo no ompese wani beba ho so na wotimi asisi nioma kwai enti omo frame me so omo momode anadwo time amakiro mo omo nhye natade no monto aso sister afa ba se ye ba sorry a ye tie si abonten me se ma me jona me ntwa photo ma me yi hurahura me edwa na dwo be hurahura ya nna ye be bompa ya ma ade ache aropa na ya pie no so a na nimu asesa se ye dien na me se ma me na dia ba nie Washa na was ya ne ba saa o na me say enye adwuma no so enyina se Cedar nyame ti asi enye adwuma enti ma me ya no sesa wasela na me kwa me ya ma hye me say me ma me enye wonie afa na ada ne awerho enyam se Cedar nyame ti asi no ye gua pastor so eye no se ahuno se wontimi nna me ka Cedar nyankopon no nyam se be na wotwe me ensani obi ono kwantimi na obi aye ba sorry a omma no ono kwantimi ada na wotwe me ensa umma winsem merade for 3 weeks ono kwa na efa ka no apampai bo na okofi wonso hawo no wonso problem no ade bi aye den a hawo me gira nyame asem so hye sa also o problem no emo adane amen
nti no say wadwan to bishop a fa ugidie nyina na owura nyina hye ne mu say wo ba de papa be kira wo say je no wo de afa gidie na tu anammo we say ye fa sa kwan no so no ena me maame ne ho ato no na say na ono a wa ye niam na watimi ye enkane na ni ye ka say Cedar nyame yada wase yada Cedar nyankopon ase your born in seminal obi bete wadanse a ono so bebo ne nsem ama urade obete se wo so wabie company ebusia ye mie company wo Jesus ebusia ye sisi adan ebusia ye ntutu akwan ebusia ye nya dibia kese bi nie won so obi bete wadanse na won so ahye nyame enumonyam anana urade ase papa Bishop nyankopon won hira amen oso ma wadom nya kese pa amen na ma mro so wade nyina mu amen yada so so nyina so ase amen asofo e wa nyankopon hira mu o ma botre aye ba o munyama ye no yada o munyina ase te enam so amen ne yensu ya hyefufu a nya ayi ase anase ya nka se ye hu maame no na maame la nya na yaresa e ka se yada o twedwu ampon nyankopon ase amen amen awurade ya de kese bi ama ye nua bai na ena wo gina hai oka wo ye hye nyame ye nemonyam nanso no obaboaboa no pa shatade fita ene obusua yantan ni nyina asa ba gina ha ada awurade ase ye nyame ye ni osofo mamenkai ahwefo a mo hwe ya mo tie ye enche ye enuru 1 month mponi na ya sori se ya na me peke ni pe bi se me hu se o ma hwehwe operation ama won enti me catch sister he said me who hospital me bo na kwanya nyame fa so a ode ye ne ho adwuma no na ano ode wase hop na ne folder wa okọ hospital medical doctor can tell say obey an operation okore afi so for to us bishop enkom se na chiri no na say no kre pepepe sa doctor ka so obey an operation na so enua ban say oji onyankopon a owo Cedar di nto free one mo pa oba hanso na diye edadie nto oba won chen e wo counsel say papa e de awurade anam so akan doctor enso aka kire me say de pepepe oda na di wa na e be ye ne dan papa say awurade pe ye hallelujah na enche bi abosome pepepe ene aye papa so akasamu a oye adwuma na obepon no no oba afode enti ba mi si no oto no asewo babobi na awurade de ye bibi sonko ama wo sonsum na ba bedi ho adanse adofo no ma mi say anaju a wo free akoya ade chen ahomachen na ose asa dwonso aka no enti no ofa ade a ye pain se odwonso agumo be ba cho media fo no wo ho no mo de ba to so am wa hwe ade a wo hu ye papa ade we ye da so nyina yi etimi apie afiri maami ho ohu ye no se ade na apai we di anya dwonso kwa wo de fo to so a onhwe emoja abobo na etu no efiri ho pain na wote ni a ote ni nyina ekọ wakọ doctor ho bishop okọ the doctor say operation obey no onye ni pm what my god doctor so onye operation ni pm bishop
we no mu bi na ya to nipa okọ hospital okọ operation na wakọ kemu a wa ma bi ma edodo na ewu amafo ahwere wo na ade wo ha na ade ba ko be wa hwere. That's right. We your born for no say. Omo nsem ma Jesus. Dia no obone for na hwehwe tia wo. My God. Dia be no obone for na hwehwe tia wo ba. Yes. Dia no obone for na hwehwe tia wo kuno. Dia no obone for na hwehwe tia wo yire. Jesus. Dia no obone for na hwehwe tia wo a wote dem ha. Me gina dance yi so. Me hwe wo a wo hwe me a wo tie me. Se won so erade ensay adekode no. Erade mreki saade no. Me gina nyame asam so me break it out. Me break it out free so. Me break it out free so. Me break it out free so. Jesus. The radiase. Me the radiase. Erade na ye. Adofonom. Ya mama say wonim na watibi. Se osofu bu okra osaw yade a. Ni ese wasaw yade a. Ukọ ya na yade na samba. Nanso Cedar Bible Bishop Albert Nyankopon osaw yade a na wasaw yade. Hallelujah. Na yentie. Mami ni nuanie. Ni nua bai na ni fry. Emfinsia mako edusai edumienu 12 years. Ena mami asofai enifra. Na ni fry ya owuade. Na mami se omde ni chini. Na mami no atesabronum. De na ni afrai. Enti omde ni chini paibo ni ade a ni nua ide otemanhia. Enti one day oso akokro ma oba. Eni wo se ni nua yasoso ne nsa ya de ne faka no se me wo wache na wawie ye ni de na ato. Ose me yale o wonte me nka nyina no se dabi minim Cedar worship center odifo bi a awurade apagya no a wade ne ya adwuma enti mayanko na wo beto ehwa na o masesa o mo yawada ebepie mo ha na ose ade achi fiada onyame tumi akase esane wonako so o ya adwuma na mami se obobo afode a 1 cedi say ebeto korese na ya papa se enne wayale se duru wose mama mi nsuo e di nsuo ma no ode wohoro mami yandi so mami se enoa no ena ni te ya 12 years and the frano ni nyina ko This is the doing of the Lord. Bishop, as of maybe I may catch up your 4 said. Ya wo mia Nyankopon ayi a wama ne honhoma tena ho se nyamema wo hawa onko ho no nko bompaye na Onyankopon ebetie won enti o kan Bible na bia ne bi Bethesda John chapter 5 na nipa ko ho ko bompaye Yesu Kristo ba yakora Yesu to anamo ekoho ye wo mpaebo bia Awurade ayi ya nyame ye dwuma oman Ghana nye Cedar nkwa na ye mpaebo bia aso ye wo mpaebo bia nyame ayi ya nyame tumi eye dwuma ohaw biara nyame yi ohwa twerɛsɛm na shalom mpaebo bia eye first Samuel ho eho na hana mokɔ ya omokonya omode ben omo awo nyame gusua eye dwuma wo Cedar worship center ya mami bisana se omutu anamo ba ya na ne na te we no mfie dudu asanie anso amfra biom eno na ne nugu so no how many years in na ne te ye mfie sani na wo hu ade e ba chao mfie du mienu nie e ba papa ho e da to so mienu ana papa te manu ana menya ayalisa o ma wo nse ma Awurade Nyankopon asafo tie me ebi kura wo so wo dem ha na obi ani efra wo de na ba ha e ma na ne te ya me sign here another confirmation wo dem ma obi ani fra ya wo de na ba ha na ne ate ya peja won sa na yan confirm me ba cho won so wo de obi ba ha na na ne efra monya ne me ba be ma
Wow, Babema. Me sister Bana, me sister Nefrim. The Babema na me de ne buy. And if fry no chest first. Enti me de ne buy na papa e ma ye koto nsuo keke. E na obo Sompa ye di na wo twena na ni nate. Na nina ate ya no so for amfra biomo. As a last year. Yeah, watching night to grow baha. Or nanka sopa and ye be somewhere. Wo ha no kwa e ma biom. Me so wa mane no kwa e ma biom. Wo yeso demo. Ba onsema no. Me pesa ya confirm we now to be. Amen. Me so me the madam for by lockdown no. And any fry. Nti me ba na ofra me say ne ba na ne afra. Me na me nim ti me kosela no. And I'm so me wo nya me ni pa bi wo me papa me de ne beba. Na we dey ne kitwa bi. Na ye maha because na ye lockdown ti me fra me papa. Na me ka just papa me strow madam for ba ko ne baba ko pe na ni afra me strow boa me. And o si en fa akra no mra. Ti ade ne ba ya na ofra ye phone so ye hu papa o. E gidie ne di to anamo no. Nti ye fra papa na o si ye fa nsuo mako 7 mra. Nti o ye de 7 ne ba ma papa hira so ma ye de ko fie. O de ye 7 ne se ka ba ko pe. Na akwa ne se ensuo ye papa ka se 7 na ba ko pa ka de me ye na ma ni anti a ne je se ni fra na ka me so na me se onya gidie na erade beye. O de ba ko na aka no hu na nim awe na ni nati. For 7 days. Da omo ba ha ebedi adanse na hemfa na wadama. Omo webu okwa ha yi a. Bo nsem awrade. Ka kire o ho se awrade soso be yi men soso me ha na frem so. Papa, Mami say, Ninu and ye, Obeda Yamiase. Papa, Yamin Shroud. A young Latin, Amen. Yamin Shroud. The class I'm an enemy new. They hanging out, ever to told them. And so Judian and Minyaka, Miniana Dion. Yabayan, and mad Pim. Papa, a ratin, young fasted that in our marriage. Also, Miss Shaw said, Oko ya also do a dance by a day. Wow, show me how to them ha. Hopefully, Hako ya also do a dance by a day. Baba Bishop, me mama say a ready Yankopon in Shroud. Na abofrey ebe yare. Na Bishop was say yade na ebe ye no abosome mienu. Ne bu nyina ayekulo. Obo wasa ewa no enyai ode na ko hospital. Enuro be no ntoma no. Scan be na ye ntwa no. Wanum nuru akọ hospital sa abosome mienu ewa no enyai wo so obedidi a eje so nipa kwabla ne gina bofre yachi na wo so ne bo ne sei eti kokko ne gu nanum anu amia ne bo no ansa na agi akogu ne mu enya sa wontimi ne di sa abosome mienu wei ana obi wo oti a onim Cedar se da bi me fa nko Cedar na wo ye honam fam de ne nko a me fa nko odifo abete wo na me so o mo akwankyere a ne ho beto no. Na last month program na ye no was so de be pia ha ya wada ana o ka kyen se on fa nem la fia da no pa wode ne ba ye o ma na kwankere bompa ye ma no yade ya betena ne so doctor for ya enko no yade no atua yira abofra itimi didi na ne bo ekuro ni nyina ekọ a wo gina ha wode asta kese ma Yankopon stay trust be bishop o se enko emfama wan hia Cedar nyame a kasamle ne ba no obonsam ede ne ekọ for say ana aye ni pa ne mo bi ma ene omo awuwu omo nka te asefo no ho no ye ma me na nkasa nkirim de ne eye ne ba na firi se ode ne ba office no na ere wholesome enti mama na de pa na eye wo ba no dinka me da nyame ase esan se akora ya de ebo no eduru brebe no nipa nyina ya po no ni papa botom sika nyina sa enti a teacher fo a wo wo oti no ho no ko school wa mo frɛ busa ni etubɔfo ba enti teacher ni ba ko no ka kyerɛ sɛ maame nya gidie na fa akora me nkyerɛ Cedar na fa na ko Cedar na me wo gidie sɛ odi du Cedar enkunimdie ba ya modia ampa me ye sutie di akora yi bai me bai papa hu nu na papa ka kyerɛ me sɛ maame kyena sa fa akora ne bra ba ye ne ho adwuma na ho beto no ampa me di gidie bai wo hwɛ de nyame aye media pray by mu na so dem anu mu hu yo wa chia esei wa chia so aye wo fi wontimi ni di toilet so wontimi nko papa duro na wade maame amede ma no no onu maduro na ade chia no petutututu me da wa no babo ami prum sase wa eye Cedar water no bi o Cedar water no ene nyame ahira so me ma na so onfa kakra omo yire no tie
obedidi agese ya yire no enya saa aduane no ntimi ngura nim eduru ha na achoku aduane asan asan ne kinti mema yire no asan no kwa koko no mafo so e ka kire maame se nyame ohwe Cedar safo no so na otie me no ne ba no ho beto no just last month last month about 2 weeks July 2025 program no na akra ne gira hwa oba na akra na sugar ontmentene ye na aye wa ye wo se enye yie hwe maame ya oti secondary school here senior high no mo kire no so fa no mra enne ana odgira ha enne me gina dance yi so se wo a bibi eya wo ba eya wo ankasa wo mo eya wo adwuma sem ade bia ro bone fo no de nsa aka erade a oje maame yi pa no onso onya wo de na ma wo a wo hwe ya wo tie ya wo baabi erade man wo sre ya ento so wo ho Yesu demo amen amen eto so bia ma de nyame asa me da me papa so ase enne me baaye na onya adaje ne bre hwa akora yi maame me da na se bebre enti me nua no mo hye nyina na me ka kire mo se ya papa beka bia mo fa makoma eni akire na mo de makoma di akire a ukuta obutantim wo dandua yi mu amen amen hallelujah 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 amen same ka kire o se Cedar our program no enye radio na se TV program kweko e program anyame tumi edi kire be bia amafo free Accra ebi free Takwa Sunyane Eifa Techema Eastern region Koforidua Nkoko Kumase ebi free Western region Western North ebi free across Ghana and across the group ebi free Europe Asia edi adanse enti kache wabusuani awa kwanti obi manso wabusuani bi oni wuchense eya on join Cedar hour no e was Sompa TV ne Sompa radio and also Facebook na YouTube na ono so obedi adanse nyame hira anya okese se o se wo mre ene wadaje na di follow Cedar hour sabre de me no bo mpae e bi opese me bo bibi so mpae ma wa pagya wo documents bia na ma bo so mpae samre pagya onshi ye ba Cedar hour no so amebo insio so mpae Jesus Erade ni pe bia o hwe yen na o tie yen no apagya ni nsio me hwenya me tumi Jesus nya me tumi mo ahoden Jesus se emowura wunsio no amen Yesu wusori tumi mowura nsio no amen nsio no enani Yesu moja amen enani ayaresa nsio amen enani nsanchani nsio amen ye omedi nsio beye biara Jesus ma omo adanse amen yo yare ensane yade amen ade biara odebeye nyame ma wadanse sa so na me bompa egu documents bia wa pagya so me bompa fra dance egu documents no so o CV no so ade bia wa pagya de waso nyame tumi mowura mu nyame ma wadanse wo Yesu demo kan amen prince wo fi ho amen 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 ne chere enye ho kwaso na hwe Sompa TV na ti Sompa radio ebi opese ye na obo mpaya mo amohwe TV na numbers na good TV na nemu na mo amutie radio no numbers ni 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 967 967 no metosu mi no 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 and the number chato ye 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 o pese ye no bomb pa bia ye sane out yi obetimi afre sa so pese o join Sompa eye Cedar our platform na numbers ni mi ensan nyina eye WhatsApp o send higher ye be ado na ye baso se nyame asema ebe bia no quotation ni wia ye digum ebi opese o de prayer request bi fa ho so a ye sabeka ebi Cedar awa wanya dance na ebi ofra kura unya na opese wo ye odu adanse a wo de fa so a ye sabeka ama ya bo
ama hwefo ni etiefo so etie nyame nhyira say na wo say wo mbre na wadaagye na ode join Cedar Hour Sompa TV ne Sompa Radio ni Facebook ni YouTube nyankopon hwe wo so me do fi o share adensa Proverbs chapter 3 verse 24 oso beda na ona beye ode na ore mbo brimbrim ena na dwe me do fi ho odam ho share adensa nyame ma ona hu meme so da ye papa ensi ye have a good night. Bye-bye. Bye.